Mɛ close no. Ɛhefa na close docket no? Ɛhɔ baabi a mete a. CJ. Baabi a mete a. Ɛnsɛm bɛba kurom a o. Wote hɔ a na wabɔ mpayɛ. Obi deɛ na aba o. Ɛnyɛ adeɛ yi a. Obi deɛ na aba. Adeɛ yi a. Yɛte kurom ha. Ɛna Professor Gyampo deɛ baeɛ. Amanfoɔ no gyɛgyɛgyɛgyɛ. Ɛdɛ foforɔ aba. Obi nim adekyerɛ mu nsɛm deɛ ne deɛ bɛba. Enti wote hɔ a na wasonsɔn wo ho na wasu wo ho na front bonnet wei nsɛm a yɛde bɛba kurom anyɛ asɛm ketewa. Sɛ wo front bonnet wei sɛ wampɛ padlock bi antum na otura nkɔ yie na sɛ ebie. Tu mmeranteɛ no fo baako na gyina m'akyi ha yi. Na sɛ safoa no saa yera ka ho deɛ na sɛ wato po agu dantuom na mmeranteɛ no bi sɛ ɛnyɛ deɛ mmaa da ni o ɛnyɛ deɛ nsi da ni nti no ɛha adwene. Na ɛyi na sɛkyua so wɔpɛ nwom bi sɛkyua ɛdeɛ bɛ nwom na naa so wɔpɛ no. Adwoa ee manasɛ ee. Ɛno kora hwan hwan na wɔyɛ. Ɛɛ biribi bɛ ee manasɛ. Ɛno asɛ nananom. Nananom. Ɛɛ na adi ti na saa nwom no. Adeɛ nkyen. Ɛna sɛ obi ammɔ ama me a me a mɛto. Yɛka obi a ɔma ne nan so a wo nea wayɛ yi wo so tiri anom te ɛto ma wo nan so. Wo deɛ deɛ mayɛ nyinaa no ɛno ɛyɛ back case me aban ntua me ka o aban ntua me ka. Deɛ wayɛ yi a wode tia egu so. Aban ntua me ka. I can see everything turning around for my good. Hey. Turning around for my good. Nneɛma ntɛne tɛne kakra. Nka nkrataa na egu mu anim no. Mekɔ social media na na mekenkan nsɛm a na ɛhɔ na na obi atwerɛ sɛ ei nti ɔman a yɛatumi common hug. Etumi putu yɛn national security minister to sleep. Ɛ o se Common dɛn? hug. O se hug common. Common hug Obi ɛwɔ pɛ phone so. obi pɛ bi onya. Ɛwɔ phone so. Mpo ni o ɛna obi ɛda yɛ deɛ. Ɛgya yɛ deɛ. Kwaku. Kwaku asɛm no amanfoɔ keka na on a more serious note mɛka sɛ ɔyɛ nipa ɔyɛ ɔbɛɛma ɔbɛɛma ne ɔbaa na ɛdi saa agorɔ no Enti anka ɛnyɛ biribiara a ɛyɛ hu. Na deɛ ɛma ɛyɛ ayi kakra ne sɛ, woahu sɛ yɛwɔ position bi a yɛde ma nkorɔfoɔ. Da biara yɛka sɛ yɛka mampanin anaasɛ wote mampanin abadiakyire akatua a, na ade toto nnipa bi akatua ho a, wotumi hu sɛ mampanin yi a yɛse ɔno koraa mpo na ɔman no nyinaa hyɛ ne nsa no, wɔnnye hwee. Na saa nnipa no a yɛ a na wɔn akatua ne wɔn allowances ne deɛ yɛde ma wɔn soso no, yɛ a na ne nyinaa yɛ yɛhwɛ nneɛma bi a ɔbɛ sacrifice, ɛte sɛ bi a ɔyɛ law ɔyɛ judge, ɛte sɛ bi a ɔyɛ IGP, ɔyɛ boss panin bi ɛte sɛ bi a minister, ɔkita ministerial position. Yɛhwɛ nneɛma bi a ɔbɛ sacrifice ɛne nneɛma bi a na anka aka ne na ɔtumi yɛ nanso afei position a wanya nti ɔntumi nyɛ saa adeɛ no bio a, ne nyinaa ka ho ɛne ɛboa ano a yɛse yɛbɛma wo cook, yɛbɛma nipa ɛɛ deɛ ɔbɛtwitwa afrawa, wo yere yare a wei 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 ne yɛayɛ ne nyinaa de ama. Ɛkyerɛ sɛ Nneɛma bi wɔ hɔ a wowɔ ho kwan nso ɛnni kwan sɛ woyɛ. Enti sɛ wogye saa nneɛma no nyinaa tom, na nneɛma no a sɛbisɛbi nkwa kwakwahweakwaafoɔ ne nkwadaa yɔ no, wo nso yɔ bi a, na ama wo deɛ no question mark aba ho sɛ ah, na wo paa, position a wokita yi, position bi wɔ hɔ a wowɔ a, ɛ curtail wo ara wo personal freedom, fundamental human yi no, ɛ curtail no. Sɛ asɛm a aba yi sei, ɛfa baabi wɔ hɔ a woka akɔ sɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni. Ɛtɔ da bi a wo social media koraa tumi kɔ kɔtwerɛ adeɛ to hɔ. Abu bɛfrɛ wo anaa Ken bɛfrɛ wo aka akyerɛ wo sɛ pull it down and you will have to. Wote aseɛ? Wowɔ w'adwuma no nti wowɔ nneɛma nyinaa ho kwan nanso nyɛ ne nyina na ɛfata wo sɛ woyɛ. Yɛte ha yi, baabi wɔ hɔ a first no na anka Adu Kumi kɔ hɔ kɔ kɔdidi. Ɛnnɛ ɔkɔ kɔtena hɔ a nkyea a ɔbɛgye no, kɔntrɔmmoa koraa bɛhia no. Enti ɛwɔ sɛ wohu wo ho sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a mentumi Yɛse nyɛ. yɛkɔtɔ waakye, me ne m'adamfo bi. Na Mensah do ɛna yɛsɛ yɛkɔ akɔtɔ wakye no ɛwɔ ɛyi kwan no so Sootum kwan no so nti eduru hɔ yɛakɔ pake yɛ kaa ɛna yɛsɛ nti madamfo no na edi kan si yɛ na wakyɛ matwɛn a ɔma da ɛna mesi so mekɔ akɔhwɛ deɛ ɛkɔ so mesi a ɔsi ee bra wei na mehu no Adom FM na nso wodi wakye hwɛ asɛm akora ketewa o akora ketewa wonya nya 10 years kora ɛno kora na ɛnya adeɛ a ɛyɛ aniwu Anaasɛ ɛyɛ animguaseɛ no o. Yɛbɛbisa. You you get it? Yeah. Nti yɛ yɛn nyinaa yɛmfa nsua adeɛ. Ɛsɛ yɛwɔ adeɛ nyinaa ho kwan nanso adeɛ position bi wɔ hɔ a woduru hɔ a nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ohu sɛ sɛ magye atom sɛ mɛyɛ adwuma wei deɛ a ɛnneɛ me nneɛma asomasi anaasɛ ɔbenten ɛwɔ sɛ megyae. Wowɔ hɔ a na obi afrɛ oh wo number yi mobile money wɔ so wahu? Ada na obi yɛ biribi ma meka aane mewie a manu me ho aba abɛsi nnɛ. Ɔno a ɔnsɛnde but baabi a wakɔ akɔgyina no wɔde ato loud speaker. Ɛka ma obi ate saa sɛ woyɛ obi koraa a ɔtaa brɛ wo sika. You get it? Na ayɛ te sɛ da a ɔbɛte sɛ woka asɛm bi a favour no, na ɛɛ because sɛ ɔma wo sika nti anso na ɔma wo bibi mpo da. Nti mi mpo a sɛbi sɛbi mi nyɛ obiara no, nkɔmɔ bi wɔ hɔ a obi ma so wɔ phone so a, mitumi gyina so a mi sɛ yɛni nkɔmɔ foforɔ. Woma so ama ka kyerɛ sɛ yɛni nkɔmɔ foforɔ. I don't know where you are getting to. Nti yɛn nyinaa yɛmfa nsua deɛ, yɛma obi nyɛ gyi, yɛmfa yɛnkɔ musuo. Yɛnhwɛ dɛbɔ nkrataa no. Yɛsɛ one's death is a warning for the living. Wahu sɛ nkotere nyina etu kwan na mponkyerɛ ne etu kwan na baako tɔ amena mu a, wɔn mu maka nyinaa wɔn hwɛ yie. Yɛhyɛ aseɛ deɛ adeɛ wɔbɔ krataa yɛfrɛ sɛ The New Crusading Guide na yɛde hyɛ aseɛ, na nsɛm dodoɔ naa na ɛwɔ ha, na mmom deɛ ani di akyire paa ɛyɛ Shai Osudoku mpɔtam hɔ. Yɛse asraafoɔ bi na neɛ wɔn atua sim, wɔn se gone on rampage, a kyerɛ sɛ sɛdeɛ wɔn si sɛn nkurɔfoɔ nsaase, ɛsɛsɛ amanfoɔ adan ne amanfoɔ mfuo no, ɛnyɛ agorɔ. Ɛsɛ 150 acres ɛna ɛsɛ wɔn agye abo wɔn bo sɛdeɛ obi afa Kristo sɛ ne kra ne n'agye nkwa. Ɛno nam so ama ɔmanfoɔ wɔ mpɔtam nso bo afu sɛ wɔntena ase ɛm yɛntwa wɔn nkonko nifa, yɛntwa fufuo fam atikɔ mmɛwura wɔn anum. Ɛne sɛn wɔn hu ne sɛ asase no yɛ wɔn dea, a kyerɛ sɛ wɔn nananom na de gya wɔn, ebi kura wɔn kɔkɔtɔɔyɛ, nanso yɛsɛ asraafoɔ gya yi. Woyɛ bɛrima na wosi mpɔtam hɔ na wanhwɛ yie ne nea sombɔ fata yiw, yɛbɔ w'ani so ama highlight adane dim. Ɛnɛ dɛ wɔbɔ krataa yɛfrɛ sɛ The New Crusading Guide. Nsɛm bi ka wei ho na ɛnɛ wɔde aba mmɔnten, wɔn nsa ka na afei woahu sɛdeɛ nneɛma si kɔ. Ɛneɛ na dɛbɔ krataa Ghanaian Times ɛna mede toa so. Yɛntu mmirika nkɔhwɛ fɛ ɛtɔ so 16. 16 ɛna ɔde aba sɛ yareɛ bi a wɔbi nim aseɛ na wɔnhu ne sɛ so bi da, ɛna seesei ate ate se na wɔkyerɛ mu a wɔse yadeɛ no ne results ɛbɛba Wukuada ɛbɛ yi. Ɔmo se dedenu ɛna saa yareɛ yi ayi n'anim, na wei no wɔse laboratory results yɛ a aba abɔnten so no ɛma ɔmo nhu no yie. Nanso so mmoa bi yɛ ɛwɔ Dedenu yɛ a ɛwɔ South Tongu mansin no mu ɛwɔ Framantam mu, na kyerɛ sɛ Honourable Okudzeto Ablakwa hɔ no, ɛna wɔn se yareɛ bi ate asi mu a yareɛ no wɔn nhu ne sɛ so bi da. Nti afei ɛna District Veterinary Services Director, Dr Jihadi Ɔsɛebonsu, wɔde ato dwa sɛ wɔn mu gu so a wɔn hwɛ sɛ mmoa no wɔn nan no wɔn anum na yadeɛ no ɛhyɛ aseɛ, na ɛnam so ama sɛ ɛde hu kakra aba. Nti wɔn mu gu so etu wɔn anamɔn dendenden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adekorɔ no a aka mmoawa no, wɔn bɛtumi ahu aseɛ sɛ ɛbɛtumi aka nnipa anaasɛ ntumi. Na krataa no fɛn ɛtɔ so 17 ɛna wɔde Chairman Ofosu Ampɔfo mfoni aba abɛto hanom a yɛsɛ deɛ brasame foto wobɛhunu bi a ne specs no ani da krɛɛ no, ɛno a na ɛtim n'ani so. Ɛna wɔse nnipa mpempem ɛna ɛyɛ ɛka amanyɔkuo ahodoɔ a wɔn nye new voters register no ntom a wɔn kɔkɔ hyia Tamale na wɔn kɔkɔ yɛ wɔyɛ kyerɛ. Na sɛdeɛ ɔyɛ kyerɛ no, wɔn keka nipa paa etu kɔɔ hɔ. Wɔn si bɛyɛ sɛ anɔpa 6 na baabi a wɔn sɛ wɔn kɔ akɔhyia no, ɛhɔnom ayɛ ma ɛyɛ Jubilee Park hɔnom yɛ a na wɔn retwɛn sɛ leaders na wɔn di demonstration n'anim no bɛba. Nti ɛbɔ 7, ɛbɔ pound bɛyɛ sɛ sima 40 deɛ, ɛkyɛ sɛ obi akɔ akɔdu a wɔn si yɛfrɛ no Tugusagi, Tugusagi, na kyerɛ sɛ nnwom a na wɔn to a no edi a na ɛda so no a wɔn nyinaa ano kɔ benkurom sɛ new voters register na EC ɛbɛyɛ no, wɔn mpene so. Ne nyinaa de bɔ krataa Ghanaian Times na ɛde baeɛ. Yɛmfa deɛ ɔbɔ krataa yɛfrɛ sɛ The Finder ɛmfa ntoa so. Na The Finder, wohwɛ anim ha a, Dr Awal, Business Development ayi minister, ne mfonyini ɛda ha. Saa so na Joe Ghartey wɔ soafoɔ a wɔno na keteke dwumadie wɔhwɛ soɔ. Yɛse afe 2019 survey bi kɔɔ so, na survey no ɛkɔɔ soɔ no ne nyina da ɛne sɛ yɛhwɛ mampanyini asoafoɔ a wɔfa wɔm no, ɔmo a wɔbɔ ɔmo mmɔden paa ɛkɔ wiase. Mpanyinfoɔ mmienu ɛne ɛbɔ ɔmo aba so sɛ ɔmo bɔ adwuma paa. Eti ɔpanyini awa a wɔne Joe Ghartey ɛna adwumakuo akyire mu a ɔmo dwumadie ɛsɔ ani paa, a kyɛ sɛ yɛka asoafoɔ mu wɔ ɔma yi mu a Nana Addo ɛpa wɔn a wɔn bɔ adwuma 2019 a ɛboa wɔn man Ghana paa, na ɛyɛ mpanyinfoɔ yi mmienu. Na ahwɛ nso amampanyini de nsɛm ato dwa. Wei deɛ afutuo ne kɔkɔbɔ ɛne wɔde ma National Identification Authority, wɔn amanfoɔ a wɔhwɛ atwerɛtwerɛ Ghana de hyɛ din sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛhu Ghana de hyɛ wɔsi pi, wɔsi ta no, wɔsi pɔ. Wɔsi data no mmeɛmfa nwora to pirew, ɛsiane sɛ yadeɛ ɛho hia wɔn ayi paa. Eti sɛ ebedi wɔn akakye a, wɔn mmɔ ho ban yie, wɔn nkutam te sɛ kosua, sɛdeɛ ɛbɛyɛ kɔdi nipa bɔnefoɔ bi nsɛm na ɛbɛwi aseɛ, nipa bɔnefoɔ no fa nyɛ awurukasɛm mfa ntia wɔn ayi. The Finder deɛ wɔbɔ krataa. Ɛneɛ na Daily Guide bɔ krataa no nie. Ɛna ɔsɛ apolisifoɔ yɛ nhwehwɛmu ɛba bɛtɔ dwa sɛ yɛse hotel bi a ɛwɔ Kumase ɛna ɔbaa bi ne bɛrima bi kɔkɔ hyia hɔ. Ewi akyire ɔbɛrima no kɔ fie san baeɛ kɔkɔhwɛeɛ na ɔbaa maame yaa. Yɛ a yɛfrɛ no Comfort Owusu afiri yie na ɛyɛ sɛ wahwere ne nkwa a yɛse na ɛtu aboba na aka no. Wɔse bɛrima a na wɔne no hyɛ hotel room hɔ no Edwin Awuku, ɔwɔ 42 years. Wɔkaa sɛ ɛyɛ akorɔmfoɔ na bɛbɛto hyɛɛ wɔn so. Nso hotel no amanneɛ a yɛdii kan ne dii nkɔmmɔ wɔ Adom FM ha yi ara na ɛkyerɛ sɛ asɛ asɛm no ɛmu danedane kakra. Apolisifoɔ nso wɔgu so rehwehwɛ asɛm no akyi nti seesei bɛrima no a na ɔne ɔbaa no hyɛ hotel hɔ no ne yere koraa no Wɔrehwehwɛ no, ɛno wɔ ha. Ɛna Fra mantam mu nso so, NDC amanyɔkuo nkorabata a ɛwɔ hɔ no, wɔde nnansa dii abuada de wɔn yafunu too hɔ sɛ yɛasi afe foforɔ mu a yɛreba abɛto aba. Nyankopɔn bɛhu wɔn mmɔbɔ ama wɔn adi nkunim. Enti Volta Region NDC, wɔn ayɛ fasting, adɛn a wɔn pɛ sɛ wɔn di nkunim wɔ abatoɔ no mu. Enti the battle is now for the Lords. Ɛsɛ a, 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 Lordfoɔ mmienu no, the battles. Dabi, Lord no yɛ baako. Enti the battles. Ba wɔn mmienu nyinaa ɛtwe. Nti the battles are for the Lord. Seesei the battles are for the Lord. Ɛno ne nsɛm a yɛde baeɛ. CJ. Ɔhema. Chief Justice a wonhyɛ kyɛ ɛne ɛyɛ ɛkɔ. Yo, yɛda mo ase. Ɛnhyɛ wɔ akyire hɔ. Ɛne ɛna maa no so ɛ. Wɔn ti na pɔso.